Bonsem kese pa fashia ye papa kwan. Bonsem kese. Ye nyina abeda otwedu ambona se so ye na do oda. Amen. Ye wati empa abofri na otse na no. Owe yen abo ho ban. Ye empa abo mu nyina. Omo yanti muso anti asanga bone. Ne de ye hie mu odidin mu a. Ne ye hie no monyam so ye na do oda. Amen. Ya de nyame asie na me da me bani bonzo nyina ase. Se omo yi me akoko ese me no mo nkasa. Na me paye nyina achewo. Adie bia obia wonimu no dane ahwene yi ese dane entuma kura yenya no se wanya government ni bia na wonya temane bia wo yusu anase wusia na hunu se dane se ope group na ade sha na ade ahye gidi no nyame de ma yenya o na so yenya no ye dane no de honhom ma yete ye won ma ye hunu ne de na di mu a ewa de wo ye ni mu no enye fe hom ne se ye kan kire nyina ho se ya anse ya dwena gidi ne beda ne ewiase ne beda ne tv hwe tv ne de ye betimi agobi anya hwe sanso mu ntimi nya hwe de a eduru ba bi aka mu numu no ne botra na nkoma to aso entisa twi akọ honam enti e be hia se ya pi kura esa wi a omu wira firi se nyame bi wo baabi na yesu nyame diso wonhira ya da amen beti onfo roman fo ka asem bi iti ba akopɛ ntwemu ye aduonu nwɔtwe me pacho Romans chapter 1 verse 28 na sɛde wa mu onyankopɔn sɛ obekɔ nimdeɛ mu nti onyankopɔn ayi wɔn ma adwena emfra muntie ka wo yi ye fa nko wiase ene de ka kakra bi wo se wa mu se obekɔ nyame asem ni mudie ni nti nyame yi ma adwena emfra mo de ze ni ba dwena ye se wa wo dwene pa ne de wo hwɛ wiase se ya bi ni pa dwene ye ye gidi fo kra se wo tie nka wo wa de se so a na wo yam wakoma ete yes se wo bi te ze gidi ni ho agufina se da koma nte ya na wo mpɛ nkwa obi a obi gi wontuma ene okwayiye obi a obi age wontuma na okwayiye ni ba kro kokko ntokwa no se nzu ato sei ni ba kro pese kokko ntokwa wayiye na se na wo wontuma no woni abrese kwa mi ja ntokwa no nya ntokwa na okko na hia wo entuma no ebigu atichep man begu atichep gidi ni amane bra yi a no ahwe no yi a na wo gidi ni no wo nua gidi ni no na wo aye gidi ni no na wo yam hyehyew na ya wo ya mumye bunyangobo ndi enkura na semu yi o humeda ya de se dipa nyina egu hu fin no ese humeda no de nyame nka ho asema yekwasi ara na ye dipa nyina ade so ombeye na muntie kasa we se yemfa obi adwuma mu a abanfa obi a ye ka holiday ho asema obi anfa ho yes abaka ze da we holiday ka bi dani wo mfa ho mi fitani me mfa ho Bridge ni won fa ho na de wote aba office na fa he bono no ya na konya wotrema de twa no no ye ka hori da wadi na wo nyame mu dia na so wo nyame emna na hede mu dia kai se humeda no e ya wo dia diso won hira ya da amen bro look at itidu njimu aduonu no enti nyame asem ya waka no ha me posese wo mu to bekura nyame asem ni mudie nti nyame yiye ma adwena mfra ndi adwene we no ebesaye o wa odi ensa ye bomba ye yie ne so nyame asem yie na eniema a enye etai eni ebehunu dise wo hwe wiase de wiase eye kwa na hu se di papi adwena sai owura kengame enko asempa no se de Luka fa kyerɛ ma yɛn etidu enchemu a eye aduonu enum Luke chapter 10 verse 25 dan kwanya etifi ase dan kwanya wa ne bia no se pe dan kwa no nyame se yan hwe onyankopɔ ahini ye ne tere ka ne de aka nyina ye de akwa enti nkwa no ema ne bi obi ba na wore sambɔ foforo epese wode be kyerɛ na
yehunu yesu ekosua ede be sasa wa betu gidi no gidi ne betu ye enti se de betu no saa na mo ye saa enya saa enya wiase yemba mo life eye ni bi 7 ye wo mu bi se ye twa Yesu Kristo ya wo ba bebu atɛ no na obu ne tene no kurem ndu bu akonta awotene usuba ye hwe tete woni wo yade bia ne efro no nkrodo so ya na ye nipa obi a na zete de wo mpa nipa ono nipa ono nko abo ono nko a o meso be kasa obi ho no wona sa yade ne ye no evize first no na support edibia ne bi ne de edibia de dia friend beche kekre bi endimi nwa wachi endi zo no obi wachi da na sa yade na ayew gongonene pamjo first man hunu kan gongonene e fe yade no gongonene obi a na won pedi pasam onno nipa na ye no na me de odom ma yesi ye no do ye ho ezu obi kura ni ntu obi fo obi ni nua no hu se de wo ye na enye emfata gina bia wo gina no odi mi kasa ngire no eno obi so aye no ho bibi wonwuran won tenanim on bede nipa be kasa no bede nipa be bre no enti obi so ntimi ntu no fo godena na be ye ho hu wura ko asempa no se de Luka fa churo ma yen eti du chemu aduonu nom no na hwe emra kire ni bi sori gina ho so no hwe se emra kire ni sori gina so no hwe se o kyerɛkyerɛfo menya dan na menya dan kwa menya dan kura na menya dan kwa ɛna o ka kire ne se ɛde na watwere wo mra ni mu eni pe bi se mra ni ho wa ka se mra ni wo bi ampaja wo yare o wo nya yare sa emra wo ba bia fe di ba wo ba bia kono bia na ma me o me ni ba pro mra obia ni si wo me dia kosi ogodidi o ma wo mra it is a sorry ni bi and aso be just emra ni wa ka kire nze wo yare on tiapo kingamyengo o se na mra kire ni bi sori gina yeso ne hwe se mra kire ni sori gina so menya dan menya dan kwa menya dan he enkwa na wo na ase yedi ho abro no mu de obi anhwe me o hu se de be bia maduro no me kwa anu no umpo meko enan me kan ya me se mi wu a obi ahwe no nkopam na sia am me mo fa wo ya ahwe me wo ya adaka vundaka no mini ba bia se me to am ni bisi na me to besi wo kura me man ya me hye wo mo enka me to madaka mo se ewiase eya fagidi ayie wiase ye na eya fagidi ewiase ye wurade Yesu Kristo wo ya no ekwan ya fa so wo ya no ekwan ya fa so si ya no se enipa dia gi ko efunu ho ache enipa wote ase ya wonam ho danko ura yanko na o ka kire ne se ɛde na watwere wo mra ni mu na o kenkan ne sen na wakasa Bible wo kenkan ne sen ɛna obu ase Bible ndi ya ye kenkan ne kenkan eri yadumani na nke futu na kaswati o si ya kenkan pa na nke di yaduma se brother bonso ndu wo she obina ka na Bible wa was eniye won fonso wo kenkan ne sen ɛna obu ase fa wa ho odin nyina muntie kasa wo yi o obi anso mu fa wa ho odin nyina ɛne wa kuma nyina ɛne wa kra nyina ɛne wa adwene nyina ɛdɔ awurade wo Nyankopɔn nyamsom dan kwane nie enti wa kuma wa adwene wo kra ahoden nyina enti wo nyame nche ni eni pet bi fe TV sa no wada se ya musa quotation sanka ya musa quotation na enipa wa ha no ka hwa ya ndimi nipa nsia ka bi to aso na obu ase fa wakoma nyina ene wo kra nyina ene wo ho odin nyina ene wo adwene nyina do awurade wo Nyankopɔn na do yonko se wo ho o se wo ye ka ID ka no ye yin nyina to agu se de obi ani mo se do yonko so ho se wan fo akoma nyina wa dwene nyina wa kra nyina a no awurade wo Nyankopɔn a do yonko so ho no eni enye dwuma
enya adwuma na no kra so yentimi nya ho adwuma do yonko sa ho no yentimi nya ho adwuma ti so wan hia den da Amen. Timothy mu edika no iti ba ko njemu wotwe enti kasa nya me kasa kire no ye yesu mu nya me eye den na ne bo den ne ni wiase se obi bra no waso obesu mu nya me a no obi edidi na atam se wo de wagimi wo ye kuase ni wo yonko du atam sei na wo hwe wo yonko abuasum enti wo ni ahode enne obi afa ne kra nyina wo kra na wo mu no wakoma na da wo ye mu no akoma obi bufu a jeze abufu wo nipa so papa abufuo yirivo abufuo ye se ne ma wo wiase ebeti zabre obi ndimi nya na bufuo opeso obi bompa ye ma na nsa na bufuo no wajai beni bompa ye ma ya na makoko na wo de wo akoko no adekora na eye no se wo ani akira beere de o ma bufuo no wan ko ha beere de wo ha wo no wan ti ya beere na ye be kuye ni mu da be Bible da ewo na egege no se ye duro he na he ni apaase ye na he ni esa kuye ni mu ato aso this one here den da Amen. Bo Amen. Amen. and where the walk duro and where the walk duro Yes. and your post wa wo Sir. and where the nyame do walk duro and fan wo wo ne nyame na fire Moses o so ko Islam Yes. Moses se minimu kasa na ofa ni alon kan no ho enom ko Misrim ko yensa nyina na nwade papa na wo hwe wenu gura wo dibuze nipa so odin Pharaoh na so odin ndi nyame kumo no Moses ya ni alon e di Islam ma nante ya bedru boko na no e ma tete ye no how by e ma Islam akeka nsema mo pe biara nyame nam nitumi na ho odin so e ma Moses de mo ekura no no e pokuo mu ma Islam afem wo manage etu ayeye ni agusi adwom a obi ahunu se nyame ye nyame no ka wo mo Moses nyame se beje mranza mudu Moses akwahia poposo wo no wo mai Islam aka kire alon se alon we Moses go EFD Misrim e ba ya no ye hu no idi ye nyame ma ye la alon EFD nyankopon de wo ye nyina wa gye nsoma ade ni ko mu ade no de na twi ho ni na wo mo so hwe yoko dro hu ma hie o baabi a wodran kasa wa nyame amaso wodru baabi o wo ye sikani bi o wotu nwum bi o wo ye odifu o wa hwe ho yie nyame so yi ni sefiri so a woni begu ase Yes. enti mo ye hwe yie na ye nue hu firi bane ho emra tere ne ho hwe Yona asrodinti enkrofo ni ma omokope apatafo ni ma egu ship mu na Yona de na so odin nnem na to akotra ship no mu na ship ye bo bli ni ye enkrofo ni ma egu na Yona ehye ayi ehye na se ba bi ada omko yi ni ba ya ye bo tonto Yona se ya munimi tupum
Gidifo, Namia do ye, Umia to Sacra who we try him. Then Yamia catch a patabo to say, Communion never continue. Na patate, Yameka sa, Emununa, Aminano, after the yam. Now when Namusumu your air could anyway. Now you want to die without that. Now, oh, quiet was a million air pasanga. Now, bones to the good air pasanga. What you want man is saying? As I can walk, they say, be a conform. You didn't probably be a conform. Kaka for no one. They say, people are not so that at the chair, they say, anymore. Now, you're not here. Bosunico didn't I Bosudru didn't want Bantina, Yamiman who say, I didn't want Bantin. Fiona. Nabons of you now war, you're the general crazy. Was it maybe a major man? You knew when they are. Okay, Namazam. Good now, okay, Namazam, and I'm yet Tiama, you know, for what or one, you're not boof. Are they in a young woman? In the boof. Going about another day, you're not at home. The depend here who are you. Yet, Yen was the one I had done TV as the Yena made out of man, you have to say, yes. Now, the media bedroom, let us say, as for day, says a footwear, yet here, be a press what you back. Amen. So we can carry on a tina noa. After the young napa, any Nankubo Casa. Hey, Nipa. Say Namiamo a year to Boasio, wouldn't mean Name. When you see car to Boasio, wouldn't mean Name. Yes. We will deal for or Sankani or your four. Bibi or Yabeku Goma, wouldn't mean Name. Yet the Nam Nasi Kakra to 2 Boas said, Yabaya, they did your bit my way after and so I must walk. Ah, and ya know, yeah. Timothy mama edikan etibako enchemwa enwotwe wo se emra no ebotaye emra botaye yes emra ne botaye se obi a woni mra bia wonam bia se wonam okwa usuni mfaso me nyankopon pamchao jitna nsem dungwa na yemra o efi a wotimukura mra wo ho obabi wa ne nti wonni kunu sifie bia mu me maamenam pamchao mumu pii no
muntie nyame asɛm ne nyame mmara mo a muntie no na pii ho wansa tete wo pa na ne ye wo ho no na so obi ko ware wo ba na odi ne betu kwan a wo fiti na no we wo so ma no atwe o titi ya bonim bona so ne fom ensangekanti na kwandu a woni ni tu wono no se wo mo si aba wo mo mfa ka ye na mfom no to kredo no so na no mienu anu atwe aba no de kredo no ahyem no kasi mu gyen ya wakasa ya wakoko it is a comedy wa na don za ko pre oguna no why say a man be hard jini papa the hard jini man be die o mo hard jini papa entokwa akasakasa eni chibuo o mo gwan o mo dimidi ye ni hunu say obe ye gidi ni a wo nyina agu. Yes. Ko me part of 1 Timothy chapter 1 verse 8. What's na yenimu say? What's yenimu say? Emra no. Ayenim. What's yenimu say? Emra no. Say obedi so say etia. Obedi so de etia. Eye. Emra no. Obedi so de etia eye. Oh, nyame what's emfansi wo na odi asi. Emfanto wo na odi ato. Ye tete no. Ya didi nyankopon wo ya besi ya hwe hire fita kama obi mbesa so obi fi ekwohwe ko hwe obi kunu na yere ntam hwe obi ne ma ne mantam ene ma ye huro enne eye didima ye be madidi ye pon a wa wonu mu se won fuso bia am nkeke bi na didima nyame de ma aye no aya de emienu o wa ni ya wonya nkwa udi nso no ani ni ya bewu enti Udu ji ran about one a na wura ji ya ono ma ni fanse enkwa bonkum ha mo kire edi do peyi na didi a ye ba ma no nyame mi ahoden ye be ma adidi na didi a wo ba no rofu adidi we ya bomba ye guso se nyakobo ma jam meram na wo de sa wo suro nyame a na sa wo se wo ba be di a bo hu wo wie na se wa meti so a unya nkwa mo sore ye na ya yama nyame no ese woni tumi. Yes. Na eda akọ ho aduenum uyi to fo ma wo ha enti obia ene mo amfuru na ase no no nsia na fa ne ye wohoro ese ye didi man ntem na wo mo mbeko ba bi na wo mo timi nya ka akọ na se wiase ye hu ena me so da ye bi da me so ya na se de ye wo mo hu ye de be ka wo wan tua brabo bia no ade a opebia wonya brabo tua be ba wo man papa enti ba bia nyame de agodro no ete se obi ti obi fie no wan hwe no yie ana obi ware obi no anhwe no yie na wade ne begu o se mu yanka ye kwakura de asemu yak tre me pe se ebe kakra de eni baba ka se mu yanka na twam he ye di hu mu no agro se hu mu no efira na efiriko ye wonya mo de akra me se hu mu na eye nkwan no etu ko se peturo ye tu ya no ese wo ye bi kura se ye mpa nkwa bi enu azie hia sa ye ni aponko owura yanko me pacho Timothy ngomedikan itiba akonchemu ngotwe wo se na yinim se emra no se obedi so se etia eye yinim se emra so obedi so se etia eye ko na oni ni nu se emra bi eni ho ma otene ni emra na mo otene ni o nemum no se bata de wo apom kama obi nkan ho asem na de akekere otu yopo ya se ye ne mema na gua na wo ba so na tade ade hye ba ya wo si wo so se dokron buai na de bejere membe enti se wa ya de woni memma na be hie mu eye na homeda nyameda na wa wata de ade ba ya wa kire woto a de se wo de be sa kire de se wo pese yenyere e ko bo jama na wo ho aba wa ye free wo se adi me pira no ko me pacho oto aso a na oni ni mi se
Emre bi eni homa otene ni. Emre bi na ma otene ni o. Na mu da homa mnatofo. Da homa mnatofo. Wona won feri Onyankopon. Obi a won feri nyame. Ene ne bonefo. Won ye fro so ye de boni ni. Obi a won feri nyame no. Ono na ukofuo mu a papa bi a wo go wi abode. Odurofo mu na hwa obi eni wo na ono mfa sika njo. Ono tu de sibode no. Wo pini za bode wa tim. Ne fi wa za o do dimika. Oba kwa na gina wa ze. Na wana atwa bode wa ze wana atwa. Esi wana atutu. Baka za me na agire no. Apa zo atutu. Na kwa ma akote koy. Enti obi a woto mra no. Se ye kan anim ya obi a mpa obi a obekana anim. Obetunufo. Baka za agire no. Se woto na no obetunufo no baka za agire wo a. Pa che wo ukojem. Obu a otibi ya mpa bo nyame tunufo. Anajo obeda bi nyame tunufo. Won de wo kuna anim. Na so no ofutufo obi a na ukojem. Bi se woni wo ye wo no. Ade etim beto so. Lo ka je obi se huzuma me. Eze ni pa kro hwu asum. Lo obi za na hwe yin. Ko oto aso a wona oho entie. Se oto mra oho nte. Na won ho agufin. Na oho agufin. Ko eja ene ena ewudifo. Eja ne na wudifo. Nipa konfo. Enipa a yekum dipa. Dize no de ye ndimi kan wa asem abu. Eno ba ko bi a metere wa so. Oba ne se wanyimro ko busu mi wa sa busu mu no enyimuma no. Ehon sam tan. Dize me ma mo ba ware no. Ya mo modin sam ware gidifu. Mo mo mpa ye sam ware gidifu. Na de nipa bi ne namba bi ye ye omo no. Na wade so obi nkomu a uturufu ze ya won te ase. Na eye ba bi a do tri ko hyesi ya kinkrei. Ye wo video bo ekura ye fra no enkomoa. Ye fra no asomene. Enye wura minisi ya kinkrei. Ye wura nworo. Wujanzo ana ye omene. Endi envoni nkari. Ne ho ya mefe. Oto nwom wo ya ade. Pompa ye me nyame ka se wo ya wo yere. Ehwe ya asebo na mo na mo na o ma ye o mo hyenhye no. Ade bibie gu o mo ani echi za ado ya wada no. Ne ma ko no won. Ura ko so ka krema mfa ba ho kan ne. Me patcho verse 10 no. Wo se adwamamofo. Adwamamofo. Ene wona ne merema da. Ene mema wona mema da. Asem we de me ka kura na mo nyanya. Se obi koti efisu a ebi ni wo so a. No be bi de na yesi yie. Ne na kura wo mbezo tibini mo. Afa de be ma yi ni be ma de koti bini. O obi to. He, ewie ye den. Pa. Na nima wo ye ba ni na so edum ho ma, edum ye. Asoro wo do e ba efiri nyame ni nyina edum ho ma, edum ye. Ti ya nyire ye ho a, na se de bone do so no no. Ye ho ma nyame de edum ye no, edum. Enna no obi so da ye se, tumi bi firi pum, e be ne yidifu ako. Indi mu tie mo. Tumi ni firi pum be ne yako. Ye si edi nyame achi ni tumi ampa. Omo be ne yako. Ye divu omo nyina mo nya nam. Enye hye. Na ese ye wokum. Ehwo ye Hebrew votie edu njemu ye edunum. Na mfa masam kuna wiye. Emra na ye kan ho asam be kamra na awiye ye. Na se wo ni mra so a, bo hu se awiye ye no. Trawo ya twomidi won komam. Ene se ngaje den. Wo kan ya bomba ya ne nyame atwo wudi won komam na okọ. Wanya hu adwuma a enkonkon mamu da. Ura obi akingame ngo. Engomo twa koma Hebrew 4. Eti eyedu. Enchemu a eye edunum. Koso. Hebrews chapter 10 verse number 15. Wa twera pam foforo no wo nipa komam atifi asem. Wo twera pam foforo wo nipa komam. Akoma wo nyam betwero mana na buo. Aba ye magi nga biemu. Ewo komam na edu dwuma. Na debe na aba ye betwero komam. Enu asem ne ye kan. Ko. Engomo twera koma Hebrew 4 ti du nchemu eyedunum no. Na won konkunu si di adanse. Na won konkunu di adanse se. Efiri se. Akane no. Akane no. Okan se. Ye ni apama ena edi akire me ne won bepam. Na obi nam ho. Sofu obi. Enam ho se. Emre ni ho. Enu aba ko bi ba mi fie. Asenu ye dan ne kokop so pa. Ye. Se nyame amie wani ankọ hu mu a. Eni be bo na wo ya. Wo hu se wo ja nyam so mu. Wo se wo tro emra no wo yakomam. Yes. Na edebe na be wadimi ani so na
ye betro no akoma mu no wonya bio na ya ntro no akoma mu so a wonkwa hema mu koso yɛn ni apama na edi akyere me ne wɔn bɛpam woni apama da edi akyere wɔn ne bɛpam awurade na wɔseɛ nyame no wɔseɛ me de me mmara bɛhyɛ wɔn akoma mu mote wɔde mmara de bɛhyɛ wɔn akoma mu na matwerɛ wɔ wɔn adwenem na sɛ wɔ no akoma mu sɛ blackboard rules nso esas book na ɛwɔ hɔ yɛbɛtumi abɛkyerɛ so deɛ wɔwɔ yɛ a wɔsɛ yɛmfa ntu afu ɛyɛ wɔtae na nyame bɛtumi abɛkyerɛ so wɔde na ne mmara bɛhyɛ akoma mu yes na matwerɛ no wɔ wɔn adwenem na wɔatwerɛ no yɛ adwene mu so na wɔn bɔ ne ne wɔn mmara to nso ɛyɛ adwuma wɔ mmara so na adwene nso yɛ mmara so Yes. nti wɔawo nam a wankasa wokɔyɛ bɔne a na koma no ka kyerɛ wɔ sɛ ade wɔ yi a wɔreyɛ no ɛyɛ bɔne ɛni wakoma mu a na ɛhu ɔbaa bi ana ne ho yɛ ɔfɛ na wodi n'akyi wo nso yɛ ɔbaa bi fɛ wo nso di w'akyi wontimi mpam no di sɛ mmara no ɛni wadwene mu ɛni wakoma mu enti wɔsesa wo saa na adaaya na wɔ nasa ayi dabodabo ba wate ahwɛ no kɔ so na ntoasoɔ no na wɔn bɔ ne ne wɔn mmara to nso merenkae bio sɛ wɔtwerɛ no akoma mu di a wobɔne asa sɛsi yɛ nyinaa bɔ ne teta yɛ ho o deɛ kɔbɔ asuro a yɛkaayɛ deɛ yɛsrɛ m yɛ ho yɛyɛ a yɛsrɛ m yɛ ho no nyinaa no ɛteta yɛ ho na sɛ wode mbɔ mmɔde na wodi wo ho ni na sɛ wodi nyame mmara asɛm no ayɛdeɛ so a na sɛ wɔtwerɛ mmara asɛm no wakoma mu a afei wɔbɔne no ɔnkaa biem na wɔantwerɛ deɛ a ɛneɛ ɛta ho wode kɔhyia yesu na atamu da no obi nhunu na nyɛ obi nwanwa na yɛmmɔ mpa yɛ sɛ yɛhunu atamu da no na nka wohunu atamu da no a ɛho kakra bi koraa no a wohunu sɛ baase bia bɛsi hɔ ne nnipa bi a wɔyɛ kronkron nyinaa yɛforɔ na nko a so woforo a step no a hɔ no wotu nan a ɛnu no so da wopagya nan a na saa bɛsi fam wote hɔ saa sɛ baase no so no gate no ɛwɔ automatic o ne obi na bɛtum o nti wogyinagyina ho saa bɛhu sɛ gate no afiri ha na bɛka sim gai yɛ a yɛkorɔ na gyina hɔ yɛ a wata wɔ no mu yee mehu yɛ anka na kusie no wafiri kɔ awurade hu yɛ mmɔbɔ Jesus. wɔmfa bɔne nkyɛ Amen. wɔme adwensakra ɔma ne ho ntena yɛ mu na ɛnyɛ deɛ ɔno pɛ Yes, ɛdeɛ de hyerɛ nyamu nkwa ɛtumi nti wɔmɛhyira yɛn daa Amen.